na mene mo becheno but to need say obedient is better than sacrifice. City away yes sin affordable. Praise the Lord. Hallelujah. City away yes sin affordable. Say affordable you adia wodu nwasi ho se obeye. Na enyama obiara so de no besi ho. So kwa dwuma na benya sika kwa so de besi ho. So be Kristo ni abasu nyame so de besi ho ya forebo ehwenia. Na bom na ne ya beka na se ampa wo de wo esi ho. Na yesiti. E wo ne a wo de wo ya den esi ho. Se enuanu mo etumrikai. Ansa na esi Olympics game be 4 years time. Munim training away. Munim sacrifice obukum. Omuko training mu ankasa kosi se da mriketu ni beduno obehu se wasiesie no. Okay. Nebo wasiesie no wi. Ni ekobo aben so 100 meters a. Na we di first. Na for obehwe no yeso kofa obi track. Adan ehihye da ho ne se so to mrikana o track 1. Now to go jump to track 2 a. Kasi mechanic training na aye 4 years ni na aye den. Praise the Lord. Hallelujah. Eno to bia oye bibi no tu ni husi ho. Na tu husi ho a. Asase o husi oye city e woni a oye den. Wo ye na ho ana. Kwesi ala bedu a yesi crofo be bobo. Ball o mo bono me ye training from Monday. Saa kosi se kwesi ada na be ye den ye bedu. No more bobo so a omutu omusi wo se we pass ma we better go ne ba ko so bia ma flag so go ne yan into adan offside. Praise the Lord. Sacrifice aye ni na aye pa we pese ya tini e ma bia se na se ye fa Nyankopon asem a se na Nyankopon asem ka kire yen yen so bi hu se na ya brabom ye beye ye niema afa en soro kuturu sabe ye Kristo ni timi ye Kristo ni keke da ye bo wesu no impo on man instruction say wo ma beji masem na de no mu bo wesu waja oba ne kunkuru mu fence wara na mo chiro mo se na ma hye de ye de etie enu tie na obe ye Kristo ni a bibia be ye biara no asa se wo bisa se sa de sen na ye no Namanyara. Praise the Lord. Hallelujah. Efa wo pe munya den enya de a wo pe. Na me be kire nya me ye som no se lotie. Wo betimi aye ne a wo pe biara. Na emom se wantie ne a wo ka kire wo na. Ka se wanye siti anya den amfa. Aso tu obi fo. Sa de we be tu fo na de tu e be. Na peni ampo no ade na kwa so akoye bibi no be ka kire wo sa ye. Wani ne mo. If it's our advice, no one far. No other ne pay a year now, person pay a ye, and no other ne pay a year. And then tea photo television books nation near to two baby. And there will be any will sacrifice our poor woman for months in our way escape to TV. Never motor TV, ni boy TV, ni second book, na sana way you. Why a sacrifice? And I need to carry out to the chair. When you say TV, no pressing, and I had an answer. Now, go pressing baby, I say, now the poor baby starts all kind of book. Because one kind of, because I say, and one who's a guy, and I share. And I want you obedient. It is sacrifice, my need you now say, I share. I dropped the man, I'm assuming on Barton, we are Barton. Buku da instructions am de ma so makani nyina de akere. Nansu du fie no ba ko na no mienu na fo be ka kire se duro na nko no mienu ama me yemu hwie. City e wo we yes ya fo. If you say bibia ye biara na be nya sacrifice so do hu be si wo
ɛno nti na mafiti ase a memma wɔ example bebree kɔsi sɛ yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛfa Onyankopɔn ase sɛ yɛbɛ Onyankopɔn ase mu so a sɛ na akɔtɔ TV abuku dam no sɛ na akɔtɔ ebi ka abra akɔtɔ abuku dam wokɔtɔ computer abuku dam no saa na asase so aso ne buku ɛda hɔ. Praise the Lord. Ɛwɔ ne manual a yɛhwɛ so ne yɛhwehwɛ Nyame a ɔbɔɔ soro ne asase ne yɛhwehwɛ kwan a yɛsom no a ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛsɔ n'ani ɛno nti wobɛtumi ayi wo ho nyinaa asi hɔ na woamfa nwoma a yɛde ato saa asase so ahwɛ mu a wobɛ sacrifice nanso na anyɛ dɛn na anyɛ obedient. Praise the Lord. Ɛmmerɛ a Onyankopɔn ne ɔman Israel nanteeɛ no nɔfrɛ mo sɛ moyɛ me man no wɔafrɛ mo sɛ moyɛ man kɛkɛ ɔkyerɛ mo nneɛma a ɔpɛ. Praise the Lord. Onyankopɔn kyerɛ ɔman Israel ne a ɔyɛ den ɔpɛ na so anyɛ a na sɛ ɔnyɛ sitie nyɛ den ɛmfa mo sɛ ɛhwɛ yɛn Bible ne ɛkɔ Deuteronomy 10:12-13 a Deuteronomy 10:12-13. Deuteronomy na Mose ehuma ɛtɔ so enum no eti ɛyɛ enimu edumienu ɛngosi edumiɛnsa no Deuteronomy chapter 10:12-13. Na afei Israel ɛdeɛ na Awurade Onyankopɔn ɛfɛ no ɛwɔ wɔn nkyɛn ɛsɛ agye sɛ wusuro Awurade Onyankopɔn na wonante ɛwɔ n'akwan nyinaa soɔ na wodɔ no na wode w'akoma nyinaa ɛne wo kra nyinaa ɛsom Awurade Onyankopɔn kyɛɛtee no na wodi Awurade mmara nsɛm ɛne n'ahyɛdeɛ a mehyɛ wo ani soɔ na ayɛ yie. Amen. Deuteronomy chapter 10:12-13. Yes. And now, Israel, what does the Lord your God require of you? But to fear the Lord your God, to walk in all his ways, and to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. 13. And to keep the commandments of the Lord and his statutes, yes, which I command you today for your good. Amen. Amen. And then Nyankopɔn hwehwɛ firi ɔman Israel. Simple, ɛtwa na simple. Sɛ mobɛdi m'ahyɛdeɛ so asa. Na sɛ Israel ni n'ahyɛdeɛ so ɛne ɔmonyɛ nea ɔpɛ. Yɛkɔɛ de turo mu a ɔbɔ turo no mu ne wiase nyinaa na ɔde ɛde ma nipa Adam ani fi sɛ turo ne nyinaa wɔ biribi a mopɛ bia mofa mo sa nyɛ dɛn ɛnka. Munni nea mopɛ bia motumi yɛ wɔ ha. Na mmom na mpɛ sɛ moyɛ sitie ne sɛ saa dua wei ma momfa mo sa nyɛ dɛn ɛnka. Sɛ wode wo sa kɔka a woanyɛ sitie Onyankopɔn asɛm mu wɔn de wɔn sa kɔkan na ɛsiane sɛ wɔn anyɛ sitie no yɛyi wɔn yɛ dɛn ɛfiri hɔ no nti ɛna amɛ na ɔka sɛ sɛ ɔbɛto nnwom ayiyi Onyankopɔn ayɛ sɛ ɔbɛka Onyankopɔn asɛm ama obi ate aseɛ na ade wo ho nyinaa si hɔ na mmom nea Onyankopɔn ka kyerɛ wɔ sɛ wɔnyɛ a sitie wɔ wei ɛyɛ siamfo. Praise the Lord. Hallelujah. I didn't talk about my Israel. I na me perfect woman. Some way mamia. Na me bo some way then we man. Wasama prophet Jeremiah kasa o kasa bebre. And the children of my Israel Jeremiah 7:23. Amen. Yes. Jeremiah 7:23. Before Jeremiah it's no, I Ɔsɛ na mmom asɛm yi ho mmara ɛna mehyɛ wɔn sɛ muntie me na mɛyɛ mo Nyankopɔn na mo nso moayɛ me man na mo anante ɛwɔ me kwan a mahyɛ mo ho mmara nyinaa so na awie mo yie. Amen. Okay, Mr. Jeremiah chapter 7:23. But this is what I commanded them, saying,
Obey my voice, and I will be your God, and you shall be my people, and walk in all the ways that I have commanded you, that it may be well with you. Amen. Amen. What's the near my catching when you're not a money? I can't imagine when you're not more fast. So what to me fast, dear? Me and Munyam. Praise the Lord. Hallelujah. Never was a man to me fast where me and Munyam. And not to say when you're cooking, you're cooking one also one near my nation share here. As I said, Nipa Faso, and Sunday bed, your person. And now you're to me. Every hour you want to share with them, I see a fast and she share any so, and Sunday to me, I at them maybe I want to be at them. What's that tape prepper? What's that tea she could not send a wire open? Suppose I sorry for you, they can't wear the can buy them, my bachelor's and no. Why are you Adam? And yes, I need to say you couldn't hear yes, she shouldn't say. And to sacrifice my head. Why you obedient? Why join? Why read? A prayer is all your name. Who fast so near who says, send them my head and yet transfer. Many out to me, and I'm person who say, when you acquire your dinner, chino. So see if it are man. Praise the Lord. So see, Papa, you can call for man. What the kid will be somewhere. Any. Say, my examples be bringing a son of your some year nature. Every pocket train Noah. Say Noah. Pama pam famami. Nasa pama pama no. Me person pama no say measurement ni bibiara. Ese say pama no say na ye. Ne ko Genesis 6:22 a ye hu say Noah o pama no say na ya Onyankopon ye de kire. Genesis 22. 6:22. Yes. Genesis ana o si amuma edika no. Ti aye ensia ni mo aye was in Noah Ayers, said the Onyankopon Eshe Nuna, Sa and Oyo. Noah or yes, all kind of misniente. Genesis chapter 6, verse 20. Thus Noah did, according to all that God commanded him, so he did. Amen. Sanya Onyankopon catching Noah, or no, and a person will tell you maybe glass. Say, Yankupon 100 meters and for 5 millimeters, and yet the fountain. So praise the Lord. And they have a training who said Yankupon here. Some are 20 millimeters and for 10 meters and 5 the fountain also that. Now, one suddenly instructions in beyond the man. Science instructions, you know. As I said, the Babu did so, and some went me and everybody will catch it on his soul. So, prayer friend, I'm like, no, so they put your circle. Never be a woman be our son. No, son of Grana, and one woman in Nadi be a woman be our son. I saw Sarah Minor, more for me, and Mephi. Now, instructions are, or no, when Yankopon, and I'm somewhere so. At the end, at the man or his soul. Now, when you see it, okay, first somewhere 15, 10 to 11. Now, when you go catch a source, say, Manumi, what's up with the way? Manumi, I am first somewhere. I have someone who might be moved, and you see 11 in back. And I rather ask about someone and just say, Menum me who essa me saw this evening. He said, was signed to the sheep. While my miss na somewhere area. Now we should have fled already and I do now. Amen. What you call somewhere around? No go catch right and say, Menum me home. Some of this saw a year in my Israel. Praise the Lord. Adam and she showered the man or he and second never more young man and broso, and you are no or by your man as soon as near camp everyone idea. So I came first somewhere. So is still 15, 20 to 21. I have someone who made the kind of idea.
Ose ena so eka echere Samuel say metie Awurade na makọ ekwan a Awurade esoma me no na me de Amalek ne Agag aba na masai Amalek pasa na oman no efa asade mu enwan ene anantwie ehyirade mu edikanie se wo ede ebebo Awurade Nyankopɔn afɔde ewo Gilgal. Amen. Amen. Mommy and Hessa na so kasa. Makwaya ni a Onyankopɔn ka pepepe. Instructions ne kyerɛ sɛ sa wo sɛ nipo sɛ bibi o honbɔne ntishi bibi ase. Aha, ɔka kyerɛ nso anu no so de ne yɛ. Na so ka kyerɛ Samuel sɛ ade Nyame ka kyerɛ me no mayɛ ne pepepepepe. Me do e na ba fie. Na mo ho no mayi mu akɛseɛ pa. Gade ntina me yi akɛseɛ. Yɛde beku gya so abɔfɔre Onyankopɔn. Ɛnyɛ saa na instruction de tie. Me ne atie me, yɛbɛyɛ example bebree ne Onyankopɔn ayɛ so no. So ka se yade 10 mm a ɛfa one kwai fa nyɛ den, ɛfa so. Ne a wɔpɛ ɛna ɛsɛ ɔyɛ den, wɔyɛ ma no. No hinna kuma modie, wɔtie amanfoɔ na ɛsen Onyankopɔn. Yakwaya ade no, yɛyɛ ni nyina ase Nyankopɔn ka. Etokwa ne yakwa ne yadim kunim. Na mmom ne yɛ ne sɛ yɛde ɔhena ba fie. Na mmom enwan ne nantwi akɛseɛ no. Yɛkuru sɛ yɛde to gya so a ɛbɛ sɔ Onyankopɔn ani. Ɛno nti yɛde ba fie. Nyame mu yɛmfa yɛ adwen sum Nyankopɔn. Yɛmfa yɛ pɛ mu sum Nyankopɔn. Yɛnyɛ yɛ adwen mu sɛ saa yɛ we yɛafɔre we yɛkɔbɔ ne yɛbɔ ɛbɛ na ɛbɛsɔ Nyankopɔn ani. Ɛyɛ wadwene. Yɛbɔ afɔre a ɛsɔ Nyankopɔn ani. Sɛnea a waka kyerɛ yɛn saa ne yi yɛn ho si wɔde bɔ afɔre. Ɔsisi tie wɔ ɛyɛ sɛ afɔre. Yɛato aso ne yɛn. Ɛyɛ 22 no. Ɛna Samuel ɛka sɛ Awurade ɛpɛ ɔhyɛ afɔdeɛ ɛne okum afɔdeɛ sɛtie a wotie Awurade anaa. Wɔsi hwɛ sutie ɛyɛ ɛsene afɔreɛ na asoyɛ ɛkyene odwanini ɛsaadeɛ. Amen. Na ka kyerɛ ne sɛ afɔre de Nyame ani gye ho. Sɛ Nyame yi yam na yi odwan kɛseɛ na ntwe kɛseɛ de bɔ afɔre ma ne so. Na mmom na ɔbɛka kyerɛ ne sɛ sitie wɔ hɔ yi ɛyɛ sen afɔre hɔ. Praise the Lord. Amen. Sitie wɔ hɔ yi ɛyɛ sen afɔre hɔ. Binia enkoton a woda nka se me di kosi asodan mraku a wonni made a Nyankopɔn refre ho so Nyankopɔn de se me si na sɔre fia ɛyɛ na bomu a mu no ne Nyankopɔn ka kyerɛ wo no wudi so ana se wonni so a afɔrebɔ no so yi hu si ho so wo bɔ afɔre a ka se yi no ɛno ti na se ye ba Nyame mu a ne a ye biara na ye nnim no ye bisa ne ɛhwɛ na se mu Onyankopɔn so yɛ den ɛkyerɛ yɛ ase asa ne ayɛ den yɛtu ano akantio biara ɔman Israel tu yɛ baabi ɔmo na esi biara na mfiri ɔman dwene mu ne nyinaa yɛ instructions a Moses efi Onyankopɔn hɔ direct na ɔde ma ɔman Israel sɛ na bɛyɛ ɔmo betie nea Onyankopɔn yɛ den ɛkasa na sɛ yɛba Old Testament a ne yɛhwɛ nhyehyɛe a Onyankopɔn de to hɔ ma ɔman Israel saa nhyehyɛe no wɔde nhyehyɛe to hɔ no akyerɛ wo sɛ na ɛyɛ sɛ ɔyɛ den woyɛ even sɔfo panin kora ogyina hɔ no wɔtumi kyerɛ nsa ataade yɛ hyɛ hɔ no fa red bi bɔ ha fa blue bɔ ha fa white bɔ ha fa green bɔ ha ne a wɔpɛ no ɛno na ɛyɛ sɛ ɔyɛ den woyɛ ma ahama yɛhwɛ sɛ Saul kɔdi nkonim ampa ɔkaa sɛ ɔnkɔko ɛyɛ ntɔkwa no ɔnsɛ biribia wɔ ma ɔfa hwɛ nyɛ den ɛma fie yɛn nipa dwen deɛ yɛdwen sɛ saa de wei deɛ yɛyɛ ma Nyankopɔn a ɛbɛyɛ den ɛbɛsɔ ne Nyame som ɛnyɛ nipa dwene Nyame som ɛnyɛ nea yɛpɛ Nyame som nyɛ nea yɛpɛ sɛ yɛyɛ sɔ Nyankopɔn ani na mmom sɛ yɛyɛ biribi a mom yɛhwehwɛ no asɛm mu sɛ sei na Onyankopɔn yɛ den ɛbɛ firi ɛhɔ a ɛno nti wɔ church biara bɛhwɛ no bi abɔ ne tirim yɛmɔ yɛ tirim ne yɛnyɛ biribi na saa de wei ɛbɛma ayɛ fɛ ɛwɔ asɔɔdan mu a okay ɛyɛ
na yɛmmie Onyankopɔn asɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnyɛ mfomsoɔ ɛwɔ Onyankopɔn asɛm sɛ yɛbie na Onyankopɔn asɛm kyerɛ yɛn sa yɛame yɛn nsa so ɛsɛ sɛ yɛgyae adan wɔsisi tie wɔ wɔ yi ɛyɛ se afɔrebɔ ɔhene sɛ ɔbɔ so toa so yɛka verse no toa so ɔtoa so bi mmehɛ no ka ne punishment yɛde brɛ no wɔsi na agyinateɛ ɛte sɛ atoro kɔmhyɛ wate na asoɔden nso ɛte sɛ amumuyɔ ɛne ohoni ɛso yes ɛsiane sɛ wɔapo Awurade asɛm nti yes ɔno nso apowo afiri ahenni no so amen wobɛka sɛ na mistake wei deɛ sɛ nyɛ mistake sɛ wei yɛkɔko wie na yɛmu adeɛ ɛfɛ ne yɛsɛ yɛde kɔma Nyankopɔn ne yɛde kɔbɔ no afɔre ne yɛbɛyɛ nnipa kwan mu koraa no a yɛmu sɛ bi a sɛ wanyɛ dɛn wanyɛ mistake nyɛ mistake no ayɛ o Nyame a yɛsom ne ne mpɛ sɛ yɛhu Nyame yɛde yɛ ho akyɛ no ase sɛ nea wɔbɛka no ɛno na yɛ ɛma nnipa mfa nnipa ma me religion bi amfa mɛyɛ dɛn ɛmfa mɛhyɛ mu sɛ bɛhyɛ mu na modi so pɛ matia Onyankopɔn ne a ɔyɛ dɛn wɔhwehwɛ firi hɔ ɛno nti no woantie Onyankopɔn asɛm no Onyankopɔn anu ne ho sɛ wo sɛ ɔbɛyɛ dɛn wobɛyɛ ɔhene sɛ mantie Onyankopɔn asɛm nti Onyankopɔn bɛka kyerɛ m sɛ wannu ne ho sɛ meyɛ sɔfo wɔ Kingdom News adɛn mede nneɛma bebree abɛyɛ dɛn abɛhyɛ Nyankopɔn som mu ɛnyɛ dɛn ɛnni hɔ sɛ mehwɛ Bible mu a ɔnkyerɛ me saa na meba na mebɛgyina sɛ makɔsesa nsuo na nsuo a masesa no momfa sika mɛtɔ na mode kɔ fie na mokɔ no mu a mobɛtɔ ho Onyankopɔn bɛnu no ho sɛ ɔfrɛ me sɛ meyɛ sɔfo adɛn ne twerɛ asɛm no biribiaa nyɛ dɛn ɛnni mu saa na mmom yɛama adwene ne mabɔ ɛna mefa quotations bi a ho yia ɛna me-invent nneɛma yɛ dɛn ɛwɔ asɔɔdɛm ma sɛ na ɛbɛyɛ a ɛbɛsɔ Nyankopɔn wɔsisi tie wɔ wei ɛyɛ sen afɔrebɔ mommɛhwɛ Mose Onyankopɔn ne ne nante yɛ ama ne instructions bebree bɛpɛ sɛ yɛho nneɛma bi na yɛyɛ ne nketenkete wɔ Nyankopɔn fie ne yɛnim sɛ yɛyɛ dɛn ɛsɔ ne na mmerɛ ne Israel no Mose na Onyankopɔn ne ne kasa na wɔayɛ instructions mu na moyɛnkɔ no verse 27 to 12 Numbers 27 to 12 eti a yɛ aduonu enimu nson ɛdikosi ne dumienu wɔsi na Awurade ɛkasa ɛkyerɛ Mose sɛ yes fakoma no na boa asafo no ano kɔfa akoma no boa asafo ne nyinaa no ɛwɔ wɔn ne nua Aaron na wɔnkasa ɛnkyerɛ ɔbotan no ɛwɔ wɔn anim tio wɔsi boa asafo na no ɛne wo nua Aaron ne fɔ waba no ne kɔ kasa kyerɛ ɛboɔ no yɛnto aso na ɛma ne nsuo na yi ɔbotan no nsuo no ɛma wɔn ma asafo no ne wɔn ɛmoa no ɛnom na sɛ wo kasa kyerɛ ɛboɔ no a nsuo bɛba ama asafo no ne ɛboɔ a ɔyɛ dɛn ɛnya bia no na mo yɛhyɛ ne nso sɛ ɔkasa no ɔse kasa kyerɛ ɛboɔ to aso nine no na Mose ɛfa akoma no efiri Awurade anim sɛdeɛ ɔhyɛɛ no ɛna Mose ɛne Aaron ɛboaboa ɔman asafo no ano ɛwɔ ɔbotan no anim na ɔka ɛkyerɛ wɔn sɛ muntie mo asoɔdenfoɔ yɛbɛnya nsuo afiri ɛbotan yi mu ama mo 11 no na Mose ɛma ne nsa so ɛde ne poma no ɛbɔ ɔbotan no bebree na nsuo bebree efiri emu ɛbaeɛ na asafo no ne wɔn ɛmoa ɛnom nsuo no na Awurade ɛka kyerɛɛ Mose ɛne Aaron sɛ mo agye me anie na mo anyɛ me kronkron Israelfoɔ anim nti momfa ɔman asafo yi edu asase a mede mama wɔn ɛno so. Amen. See, I'm going to call so. Mose, kɔka kyerɛ ɛboɔ sɛ nsuo mmra na asafo ne nwan ne nyinaa ne mmoa ne nya bi nom na Mose duru hɔ no Onyankopɔn instructions is different ade ɔkɔyɛ ne sɛ
ɛma soɔdenfoe nɔfa baa no pa baako pa mmienu nsuo baa no ama ɛbae. Praise the Lord. Tọ́da bi obi bu afɔre ɔbɔ no so obi bu amenya nhyira na saa na Onyankopɔn kyerɛ sɛ bɔ saa afɔre no. Saa na Onyankopɔn kyerɛ sɛ bɔ saa afɔre no. Wo na ɛdɛ w'anim sɛ obi bu afɔre na ɛnyɛ nhyira o. Na hwɛ Bible mu a saa na Onyankopɔn ka kyerɛ o. Ɛno so Onyankopɔn no no. Wɔsi ade a woyɛ yi, wɔn amama ɛnyɛ ne onyam wɔ man Israel. Adan wodi abaa ɛna bɔɔyɛ ɛna nsuo yɛ ɛdɛn ɛbaeɛ ɛno nti ɛnam saa adeɛ a woyɛ esu nti no saa asase a mehyɛ wɔ na pa ɛnyɛ dɛ ɛnsi so. Praise the Lord. Sɛ na sɛ wɔ saa ade wɔ adi ɛsɛ mbɔ saa ne nipa adwene bɛka na sɛ wɔn kasa no ɔde abaa bɔ a ɛyɛ dɛn na nka biribi saa yɛ dɛn esi mepɛ sɛ yɛhu nyame a yɛsom no nea a wɔpɛ firi yɛ hɔ no ɛsɛ sɛ yɛyɛ no pɛpɛɛpɛ de yɛ dɛn ɛde ma na mmom sɛ yɛbɔ yɛ tirim ɛde bi bɛka ho a kaase anyɛ sitie ɛno ti na ɔkyerɛ sɛ ka kyerɛ ɔhene sɛ ɔsɛ sitie wɔ yi ɛyɛ dɛn ɛyɛ se afɔre sitie wɔ yi ɛyɛ se afɔre ɛno ti anamo biara a wotu no wɔ Kristo mu na ade wo ho asi hɔ sɛ woyɛ Kristo ni no bisa wo ho sɛ ɛhefa ne yɛatwene ɔno na kwan bɛɛ so no Onyankopɔn asɛm ka kyerɛ me sɛ sei na ɛyɛ dɛn yɛyɛ no ɛno nti Bible bɔ yɛn a yɛka Nyankopɔn asɛm no yɛn a yɛka Nyankopɔn asɛm no ɔbɔ yɛ kɔkɔ sɛ yɛatammuo yɛ different. Praise the Lord. Yɛn yɛatammuo ɛnte sɛ mo atammuo ɛfiri sɛ nea yɛka biara no Onyankopɔn bɛyɛ dɛn ɔbɛbisa yɛn ɛfiri sɛ yɛgyina hɔ te sɛ asomafo a yɛde Onyankopɔn asɛm yɛ dɛn ɛɛba na mmom sɛ Onyankopɔn kaa saa nkyerɛ yɛn ne mmom yɛka ne nea yɛadwene kyerɛ yɛn a ɔbɛbisa yɛn ɛfiri sɛ ɔka kyerɛ sɛ mo kasa kyerɛ boɔ no na ada na wankasa nkyerɛ boɔ ka English ne yɛntie sɛ na ebi ɛbɛte ase yi 7 to 12 Numbers chapter 20 verse 7 to 12. Then the Lord spoke to Moses, saying, take the rod, you and your brother Aaron, gather the congregation together. Yes. Speak to the rock before their eyes, and it will yield its water. Thus you shall bring water from them, for them out of the rock, and give drinks to the congregation and their animals. Verse 9. So Moses took the rod from before the Lord as he commanded him. And Moses and Aaron gathered the assemblies together before the rod. And he said to them, hear now, you rebels, must we bring water from you out of this rock? Then Moses lifted his hand and struck the rock twice with his rod. And water came out of abundantly, and the congregation and the animals drank. Then the Lord spoke to Moses and Aaron, because you did not believe me, to hallow me in the eyes of the children of Israel. Therefore you shall not bring the assembly into the land which I have given them. That this was the water of Meribah, because the children of Israel contended with God, and he was hallowed among them. Verse 14. Now Moses sent messengers from Kadesh to the king of Israel. Erutino, near when Yankupon come, and when I say, Mamma, you perceive near ye dinner chin, not yet summer. Says so can be a yet made the yard a boom. Bones of a pass or be any baby exaggerate. No more do I be in the Yama relationship. No more for so be I been tears ahead and heavy. Said I can say, break me cross or be. No mark of Mokoni in Sio. Some would dedicate a collab sorrow. No be a Christoph Wontino. Almost some person man is say we are soon Saka Sensa. Umusiaka Sensio. Almost I and so Umusiaka Sensio. Umuka Casenus. And be so grand as I am, the idea we if I or see a solid in IAB. And the TSA and the now may there be strong. Praise the Lord. Some can't meet me near day and yet. And not in the hour when you
and country. As I see a dinner, Miss Roya and Mamma. See, bet me to your who denies you was a software. Near to your moon, I will hear your same. I'm going to go on, where we have a can of brandy at home. Not near your canon. You can't near any when you go on, say one. No chance, a video. If he be a Monday, we see Sunday, what to Wednesday, what part must have been, and so one is city and family. And when to city away, a yes and then they are for question they want to Tumrika, question they be able to recover, sorry. I was all about soon when you go for. Now, soon a city and family, then and family. And the one I be okay, and cook myself, Nancy, Subonia, then when you be. We find the same happy, Subon happy. So far as a matter of happy and happy. Mohasan or catcher Moses. Mohasan or catcher on his soul. So I near Subon happy and never be able to grass and do a pasta, Timmy Khan, and Yanko Pons and the Subo then I had. Sasuana wine in the canoe. And Timmy qualify. Was a city away, a yes, Question them Koboma for you. Nameba for any in Aram, Medaso to me one. When you go also so cheap one. Medaso to me one in Mammy, Timma, Mr. for you, Mena Mebuama, as source of money now come when in the cake, Medaso to me one in one. City away. A yes and then, a yes and affordable. Near President, now go for your free. So I can find John 2 verse 3 to 6. Amen. 1 John chapter 2 verse 3 to 6. Aya Yohane Shama edika ni aya mienu. Enu miensa edikosi efiana. Wasi na se yedi na hyade so a. Na se yedi na hyade so a. Eno a na yedi hu se yeni no. Eno ne hu se ye yeni no. Nia okase yeni no. Na no okase oni mawrade no ye niema bebre ko no. Na hyade so. Na woni na hyade so ye. Oye trofo. Na no krenso eni. No kremi anya den eni. Na obiara odi na selfo no. Wa odi na selfo no. Ampa. Wono enu na onyankopon edo no ewie peye. Enu na onyankopon do na ye den ewie peye. We ena ye hu se ye wonimu. We na hu se ye wonimu. Nia okase oti ni mu no. Okase oti nyame mu. Esense onanti se de ono so enantie. Amen. Sawuti ni mu a I saw one not stand on us here, and I'm talking his name. 1 John chapter 2, verse 3 to 6. Now by this, wait, pa. We know that we know him. Yes. If we keep his commandments. He who says, I know him, and does not keep his commandments, is a liar. Yes. And the truth is not in him. Yes. But whosoever keeps his ways, truly the love of God is perfect in him. By this we know that we are in him. Verse 6. He who says he abides in him ought himself also to walk just as he walked. Amen. Amen. Nasi yatini mua niya wakatire yenu enu na yeye. Ama medika akatiro. So okoto TV. Near Chiroa, instructions who follow up, and not the best of TV. So, also, I be Christo near Christo, someone yes, and we will pass all the number. We pass all the day, will be a bit to me out. They will not sit near what's in near my catcher. Every will be catcher, and my shop may be an enemy. Also, to one in Ukraine, I made your way, maybe enemy, a penny apart, send a pan or my dear Safi. Na mahasa funa one film, not 2 film, 3 film, not 4 film. And I come one on the other. Me very me, send 2 to 1 in Mupana, I made the way, man. Yami offer that day will go for. Praise the Lord. Daniel will be on here as one day, Yami finding Yajima. Obey Yajima go sit there, brother, and instructions of the man, one and where so. Many I will tell me. Say so sacrifice over here and you see one. So be Christonia, it may be a sacrifice. Be no sacrifice in the man, any man. And it's my porch or letter come out of
to say, Midro Yakupana Musram said, Mufani Pediana then, it's was affordable with that instructions. Some many obedience, near okay, and I mean, I mean, so, never be Pedian with the Besio, suffer away at the answer. Told the Bian what we want to work, and they are quite up. If it's medium, we have 2 or 3 days, no need that. Or Penyami and Unyam. And so, woman, or bro, baby, or Pesoya, no iron, a walk. Or Peso, or Bobra, or no, I said on the Fatan, selves Abra, we buy by so many. Now, so that the Yamato sacrifice was so being obedient. Praise the Lord. Hallelujah. I didn't hear me obedient and son and in the apostle. And to use some way of enough for Papa has never been enough for. Say John 15, the cast and now for 14 and then they can. Say a jump for 14 in if they say some way of enough for to my canning united, not 14 was the same. I John 15, 14. I had the one and some quality I had in 9. Or say, Moya, Mishamoa, yes, not Moya, enough. Near Mishamano, Moya, dear, how Moya day, enough. As I know it, I can be added, or can you John chapter 15, verse 14. You are my friends if you do whatever I command you. Yes. Amen. Amen. That's my name. And I'm the paper by yet, my when you have to sacrifice, I can't so be a to the West. And Tiama forever. And Goku Krusika and Farma forever, Womra, Winya City. If the Sicano, Ukwa, one for the whole mountain, we are Yuma Sana, was and obedient at the Mao sacrifice. And notice obey Sicana, the Baffa for ya, Casa for ya, Ubono. Sa for no what to west ho and adenya is kana de den wo de bo for na se wa facility anka ho eye kwa eye hunu afore bo nyina ye den eye hunu SSCT bisa no se sika me de ko to me enya se ye pesika wo nya me fie ti a na ye fe plan me so de ye den de gem SSC ye kan no kra ye den wo e de chiro sika me de ko to me nya ko afore ya me ko boy me city ma Onyankopon wa en fa o ho tire se kroma me na mbo for ye se mu bia da bi bisa mo se me city ma Onyankopon atara se na Mose ye ya rejected no se na so ye ya rejected no me so me Onyankopon aduma e ba reject ma ken ana nye sacrifice no de do afo o do na fo etutu mu ne ma pa e de kwa e ko bo afo so pa be kasa for ye no nya den ho na so ko do Nyankopon na for bo anya den anso Nyankopon anso nani na se bibi anko yie e wo sa for bo nani ni oni ne bo for ye de ye ma ko yie aden o ye obedient e de ye den e de ma na for bo no wo de ye den wo de ka ho ansa na so Nyankopon kwesi ana ya sorry aba ya sorry Tabia ya baya batunum ye kofi ye pot ye tunum ye yese ibu okura na o wutimi wura hapo ankrofo okwasenka ko Nyankopon asem e kire ankrofo e satira ankrofo adwene e sacrifice Nyankopon ni asa ade no are you obedient nanso wo ye city e ma Onyankopon asema o we de me ye Nyankopon de so nim se na mo hwe na o hen so de ekosi ye na famo de sana kama shimu ale de kama de be kwa foro mukia so na me de akwafore ya den amanya ko te da bi nye sara me ye den e chire mo so okay I say love me doing what God command okay second John verse second John says I am one says I don't want to ma ki kai no it's ya ba ku ni ni si fa na ba sha says no it's ya ba ku ma ye ni na no o se ka se ye ni no ayonkofa na ye na musumu a yes na e di akro na e ni no pre amen amen say say ye ni no ayonkofa
Near Namsani a penny was or say this is love, that we should walk according to his commandment. This is the commandment, even as you heard from the beginning, that you should walk in him. As I say, an antinomy, nay, city at the man. City and he said, near Christo, we are fair. As I say, I read to us, near 15 as your name, ye man, son, I am a tear. Blessed are those who obey. Ishranka wana waji onyankopon asem edi. You can look like praise the Lord. Hallelujah. And until no say be obedience. Be biara ye be ye no. Ye wi onyankopon instructions or dey na wo de mai. And am be Christo di. Mama me sa so mafa Yesu say me kra ne den maje mpa. And then na me bi so sofo. So woni mu a Emma asore kwesi ada biara enkofie ma nkofie efiso nyankopon we bibia fro so be city amano emma magwafore enkoma wo mra wo bisane a esese wo ye wohia fi onyankopon esese ye kiro so afa Yesu so ka no adempa esese ye kokon bosu onyankopon wohia sa ade na ye den efre wo obehia brabo ye den ye tie waka kire en say so bi ba Kristo mu a obeye abode foforo na ne mada da ne nyina ye den esese wo na wo ye ma no yiwa kuma mu na ye den na ye ma no so ye sa de ne ma na wo betu hu asi wo sa den ya wa ye ade ye den eso ne ye woni ma bebre ye den wo Kristo ma so nye ya ho ade ne ye Kristo na na ye den e boan e ma ye timi ye den ye gina e ma osofo bi nyi usika wo bra wo ni ma ade a wo ye wo Kristo ma Sakofa thousand never to for a boom and Yakupo Bichra. Ubu be friend a call for us to SSK with SSK with Yami Bichra. What is that? So Pajana? If it's a city away, a yes and then a yes and as I see a business any panel. So in a year with Christo Mana. I thought they be empire boom Yakupo Bisa. What's the sign by near Mompire? Some in Pompire. None what you will be. Na me ni obi wasem bone bi na me ni medie bibi de atia me nua wase se obon paye wase Awurade fa ya ka free yen sane yeso ya de yen ye de free yen nua me ke wo ye mwan akwa kire ne wakutu wo ana Awurade mu mmobo Awurade we ye kese na yi na ye na so paye ne nu ba bi e fi so wo ye sitie emfa ma asuma esi mu asem e da wa kuma mu ne yi free mu anya dan eye kese pa etesabon wonya jampu wie kra na asane na akoye den wo so oni ne ko wo si Nyankopon betim da bi se e ba Bible mu a kwa ba so ne e mo mpa ye Nyankopon betie ye kire ni nyina waka Matthew 7 to 8 Amen. Amen. Matthew sempan esi aye esia Enimu enson ene awatwe Matthew chapter 6 verse 7 to 8 was na se mo bo empire a mamu kasa bebre pa ese abosonson yes na wo esu se wo ekasa tinti obeti wo eji was e mamu e se wo na mo eja enoma a enyamo ansana mo bisano amen na mo bo empire mamu kasa te se abosonson fo okay me bon pa ye na me la na kusu ana wo instructions wo awo dia ye den wo dia ma wo se so ya continue so aye den verse 14 16 to 18 aye Matthew sanfane ti aye ezia ni mu de ezia usi awo so wo se na se mu di emi adanso a mamu nya mo ani wo sa ese nya konfo no yes na omo enyinya omo sabe enipa ebe mu se omo eji emiada yes no kura se mo se omo nya market ya dada wasna wo die se wo die biada sa utri na wo wani na enipa a wo se wo die biada wo na emo waja a wo no na waja a wo ko no bia wo ka amen enti me ya fasting asasa me bibie Nyankopon mini makom kire na kwa ba so no me ya konchine me bia sem wose se me bie me ya konchine a akonchine e sacrifice kese
aduane yɛ de na do yɛ ma to hɔ from anɔpa to anwummere na nso Nyankopɔn ne ɛbɛyɛ ya kwa ba so ne ɛbɛyɛ ya ɛsɛ sɛ ɔyɛ obedient ɛhwehwɛ Nyankopɔn asɛm sɛ ne ɛyɛ no asa na ɔyɛ dɛ watu anamɔ ɔsɛ fa afei ne no tiri mu fine mɛnyɛ w'anim sɛ borɔyɛ brɛ borɔyɛ bro borɔyɛ brɛ wohu sɛ ma no ma yɛ white sa akɔnkyere nko ana meyɛ dɛn yɛwɔ daabi wɔ so woyɛ sɛ nso Nyankopɔn ani obedient is better than sacrifice. Praise the Lord. Yes, so we should show you many nay. So contra me, as some who pay a beer than me. And I may a suffer. May have a year and a man. Master won't family. Now, me but Christo went to say, Papa and soon young who plans some catch them. 7 years responsible as a man of God. Yes, also for one. Some passoria. Papa and soon me treat me here and then me man of Bushina. As I saw her Bible, never saw. So can Paul let her talk about Timothy, 1 Timothy 5:8. Let you be a Bible. You perceive who say, Pa, say when you want to say, as I see you obedient, no country, and Sunday. First Timothy, I'm not a Marco, a short command, yes. What's it? Not say, Obi. And share on one nipa and the titre name fear. What I did not only nipa one as near only. Amen. Amen. So, when we are on the bush, or in the pampanity will be crowded. And then, Matumi Munina for years. The fact was almost 20 years. Me have a bush, I may have a year and a month. Now, me bebre, na me Kenya book answer. I know a beer swatch. City away, yes, what should I say? Me in the company, they crash an unbeliever. Will be on your book answer at the end. And then I'm a city. None yet to year, as a Saturday day, me did 2 years, and son of my head, my son, young book. I don't know young book or pioneer one year now. I don't know the fee. Old Testament, the Bible view with New Testament say. Papa is not in Israel for now. A papa is not near him for yet now. Papa is not in Moses or Ekesi, none in now. Moses, instructions get to where me. Catch us no. I did I have many answers. Until smart for power. What you want to be so be Christo near. As I saw yet is so be obitumrika now boxing. Na se boxing no bono kra or 2 hours 2 months from name my 80 point. So obitumrika e se o se wo training na ye training bia mrika na to no kofo obi track mu na be gina o track mu na instructions a wo ho no ube win na bo training odi aye no odi abo and to advise in o try let to come Corinto for 1 Corinthians 9:24 to 27. I am going to go for my education. Study of my proportion committee and in more than 9 from Africa. 24 to 27. What's it? Moon is a woman who is a kind. Yes. Woman in another to become here. Woman in another to Tumrika. That's about and I would not be good. Bakuka and then put him the anyone. Saa ena mutu Amerika na mwenye na obiara osi abudie ekan. Yes. Osonson ne ho ewo no menina. Ene menina mo osonson ma san wo di kan wo Amerika no. Na wo de wo yo na wo enya abudie a eseye. Wo ye de kwan ye esene fata sene bodre ne ne sa beka die. Na ye de ensei. Was it said? Media, America, me. Yes. Me too, no, was it? Me too, no, as a small. Yes. Was it to grab me? No, my mother said, yeah, airport and from my yes. Nemo, Michelle, was it? Nemo, Michelle, Nipperia, Amoya, na Mikinunya, na make us much, make us much, Mia, Mania, Unfra. Amen. Amen.
Semrika me to no, me tie instructions, good go a me bono, me mom frama, never me a me tremble near me penal a free minister, or church near me, send instructions as a and not to some baby Christiania, as I said before, you put once a me. I don't know that we are repeating near or saying no cocaine, and as a full woman, or far trust and you say, I am past staying this day, they say, Nefata. I can't so far can dear Fana. I am and I am me. Now see a buy in idea, so be a fat trust. No correct, I said, no, you put once a night. Actually, now you follow instructions when you put on the head, what they are mine. And I am in course good. And then try no our cousin in there. Near the young people, as I say, some message the other man, Abrophone can word English, French for can word French, young Ghana for so you can word Ghana custom, and it's an open YouTuber, who when your language be a then, oh, now so I then wait and found some uncle school. And then the young people, as I say, man, uncle school there, 7 ministry, but wow. I'm almost so empty, bro, almost so fat loss of my way, or Martin near my baby, I say, I want near a possible. If it's on young coupon way, or Pobio, yes, it when I some. So when yes, it here, Casa near obey up to Tonyama, Aqua for ye, Edum Westivo, Assum young coupon, that's the one for Panya, what she said this one. Castle yan in Namfas will be an day, so. Yen tried the walker. Praise the Lord. You taught the young fast also. Now, come back, see a big young fast also. I just see a real young book once. You said, yeah, we're free. We know yet, or we're free. So, for your mind. Now, can young book once? Now, I said, power, you're powerful. I saw the master, you're powerful. I'm powerful. You are a disobedient pastor. Praise the Lord. Hallelujah. One day when you go on shower there, or them, David or branch. Who they see here? When you go on David saw branching, or call branching, when you are so trained, the man I made any chain what they say was I be sick who sent from so on one why. And I say, I am from so, who may country when you go say I am from so. Praise the Lord. Now, finding the 9 entering near country, so young coupon, Chiramesania, Wapa, yet. Now you see the so, and now internet is no because someone cover Bible, Nebie, Nebuse, near actually, if you so young coupon, the principles of the atoll, with young city, sincere dear, we had Papa for it, and for so the and by him, I don't see was also young coupon. If you have account to probably 10 years, 5 years. 6 years, 20 years, 30 years, a sacrifice. Praise the Lord. Hallelujah. And I say, we as a folk, or the castle be cooking. So, what to Mwesi Ba, Bomade Shassim, Naya, dear, or through Yakopon, or floor, Yakopon, which